nimde ho nkomo na Athur's clinic panyini a ofiri ho ban na ne twetwe nkomo opanyi kofi nyameche atenase na opanyi kofi nyameche atenase de na ese nkomo no yemfrase anisa Kongo Ointment ointment bay wonfa munchemu emaye opanyi mache na enenso ya da foforo awrade aye Kongo Ointment Kongo Ointment we near be Kongo Ointment onyamreda in fact Kongo Ointment drobe ya meda say yebema wahwefo ne wona etie nyina so akwaba anhwe yo ye ka Kongo Ointment asade awudi kan no nkunwanwaso a yede abe dwaman so na efri Athur's clinic na afayan emfie miensa ane abusumi nsia ansa na yede Kongo Ointment ebe dwaman so na kire se nhwehwem akomu yi pa ye hwe essential oils ahodo a eboa wedie ankasa ane habamba ne ndua ho abona eduoma bia eba wedie neni na ese wedie no na empo sebi oba ne beebi ana bema ne beebi a enam ndemu yade nti eno so etete no eno so ye hwe ni nyina ansa na ye Kongo Ointment ewom ebinumu edi kan ewe yenim dadaada nti sede amekan ye mu hwehwem pa esan se wo de ade bi ebe dwaman so na wanhwe de ewo ho dada no ene de nti ankrofo mpe de ewo ho dada no na wo the same thing ba na chesa akobo wo so ene nti ye saa no ye hwehwe mu ena ye de Kongo Ointment aba nti enye edura mekire mu ye se ekoenum na mbom eye widie ni edura ye de sa widie ni o ye fa honam no wani sa pepepe ye ntua ye mfan ye hwe widie neni enko ana Kongo eye edwuma sana no hye ana me pa cho anu nye hye empo wo ba wenya beye 3 weeks eko obetimi de esra na anu nye din nti die na ebema ebesi ebeye me ba nti wo se me koto Kongo Ointment yade ebe na ehwemaye beda wase enye ye manko a nti nye nipa miensa ma ne mema chemfa adru sa pepepe na die besi nie sisi a mema onfanto wo hwe asisi a ewiem nsakra ya aba ene nti ehyew aba pa mfuturo nso aba pa na saa ennuoma ya ye ka ho asemi eno na ede wo haw eba widie no eni etoda nneoma eba widie nenu no nkakra na ye free nipedue no mu ena eba dodo na ye fa no abonten na ye hwe no ye hu se obi betimi ayusu Kongo a oye oba ana oye bema oye kokko ana oye tuntuma so ebe hye no ana ebe ma ne kala no atoso nti ye dwen saa nneoma ni na ho nti se oba be yusu Kongo a e ma ne kala enhye oye tuntuma tuntum no eni beda ho kokko nso abaye kokko se de abaye ma nso na ye hwe afenu se wo hwe a ohye ba eya ye tim fifire bebre ena ye saa no minsuo mpendodo a wonu minsuo no nso so ida se obegu nsuo ana se obe sweat eno nti ye hunu se sweat ni mu no ankasa no toxins wo ma na nneoma ni pedua no empe efefem na eba saa bebre won modie no ano ye den na nyame nyansem no ye nneoma mienu enka won ho a ye wo bi a ya ne se enka won ho a wonte kise obi ka kire no ena ye wo bi nso anka won ho a wote nti saa nneoma mienu na enka ya ade a ne ka ye den se ompo nipa ne ya wo yire eno nti ye hu se obi wo ho a ne nka na no ye den ka me no ti esi mu nka bi wa kra utimi se you feel uncomfortable ba untimi nka but ye wo set so nti uye manka abra wa asoro kra akoma menya mehwene nti nka no ye den ho asem ne ye ka obi a owo saa nka se wo ba anabema uyusu Kongo Ointment na ebeko se wo wa motu mbebi biara wo pass ne de edoso nka ebi kra tumi wo bi aso echi wo de Kongo ne ya ebeko afi ye de enka no eto nchan ye bre ntumi bo ni tewtewtew ye de nka no to nchan a obi nso wo ho asase su semina ewo asase su dia wo se ye papa dia wo se ye hwam odi nsuo gu no ho pe na no ho keka no ye wo eno nso bi wo ho ye wo bi a ewo nipedue no mu na ye wo de ewo widie no nso so eni nti obi a wono nso ahokeka ha no chese we use ointment ahodo wanu minura ahodo betunchia emma no se on use Kongo Ointment because adanse na nkasa ya sha ase enya na ya ba man se me hia obaako ewo ha good nti adanse no edoso ene nti mehu se ejuma no ekọ enim esese yesan abode wuro because nye obi a na wate nti obi a nka ana ahokeka etete no on use Kongo esanse mfifire aba ene mfuturo nso so ewo krom afi die di ho biem ye yi nka ene mfifire firi ho a pompo ta abobo hen
Nenti apompo bobon no so said the American ebi o efiri mojem ebi nso o efiri widie no nani ebi attention bi a wa ma no eno na eno so nti obi apompo abo wa afi na ye sha ase no odi Kongo ne ye ho a ebe hwete no ye ka bibi hwete am gidi se wote ase ba bibre ni akoko didi abon so ode ne nan epia ko na echi na chese ye se de o hwete nti na chese pompo no ebe ko sanso na ahye nsu a ebe pai na ye nhye no nso wo ha pompo ebo na epai a ye fre bibi dwoa. Yes. Ababi a dem. Eshem white ne we say EPA. Say EPA we na ebie. Nti say mpia pompo no na nemu ebe ye wo ya. Na nye ndro ina na etimi ye dwoa no efrim na mbom Kongo de etimi ye dwoa no efrim. Afi obi nso a chicken pox anase enioma bi atoto widie no na otimi se we yusu nra enko. Wo de ya o chicken pox anase enioma na ewo widie no no ebekọ. Bibi ti se kakawewe. Ebi ti se eyam. Ebi ti se ekro esan nti saa nneoma yi ama abobọ so kakawerewere ekro ene yam no eye widie ni nneoma ebi mo batter omo bre wanu mindro wa yusu semina na ahodo bebre enko yusu Kongo Ointment na saa o hawo no ebekọ obi so ho mo a ono so na edwuma o ye no egya ho edwuma na saa de eye hye chemicals no de kakaja ye boyre sebe good obi ho mo a ofere oba bi ofere kra se ode ne boyre be kokrum obi nso wa waye mo nails bi utimi so oyi na anyeyi anase we nya ohaw metifem na afi ne nsano se enti bibi biara eye saa ohaw ya mebobọ so di Kongo ye ekọ anase boyra eno nso so efu na emfu ye nse bi wa toda bia mehu se de mesi aka twi no essay bonsa obowe na atar so aye denden ntimi emba eno nso so uyusu Kongo ebeboa nti bibi biara aye nneoma mebobọ so aye widie ne de mepacho Kongo ebesama afi nappy rashes ehona ma abatan ne bemu abatan ne bemu no akwala ono nso ne ton kakra obonda obe house sebe oba bi so ho ne mu yedu ne nufu ase ono nso mframa mfa ho nti nneoma biara ma abobọ so mi ntimi mbobọ ni nyina we hia mpa ma menko mema no obi busam sisi se nantema propro ube hye a timite kakra fa o nantema so wasa socks medawase nantema propro esa ade bi eye nkan nti na meka nkan mamba but eye good nantema propro sisi enye mema nko eye mma nko eye mma so because sisi a wo hwa emma na competing so wo hwe sisi a mo dress na bia o ahye apart from shoe no cry hye kambu na ade bebre eno nti oba bi ono nso wo sa wo ha no ono nso betimi eyusu Kongo Ointment na afi nso ye nhwe bibi ti se me hu said ya mesi aka no twi no but yen kan wo de widie ni nneoma bia etiti wo bia ebetimi asa e de amount yen hwe indemu yade a ebe kan candidiasis eye ma bibre eno nso so obanya bema ebenya eno nti bema nso ebi ono nso ne bema ho ekuru aba betotototo ho a oya enko ena ekuru ankasa o hwe eduro no ho a ewo ho FDA registered ekuru ankasa Kongo obi so wo kuru wa ya enko onfa Kongo no ento ekuru no so eman eno hwe obi pe bi ato ahe no benya bi me da se obi pe bi ato abebi a ye ton weduro bibiduro ni abrofo duro pharmacy ni herbal shops ni over the counters na wokọ ho mo a ubenya Kongo Ointment ne ye hye no so ye de ni yeke enye si difference ewo mu KONGO medawase Kongo in fact I say mbefa ofiri Adom na ye nante sa pepepe nti Kongo ne de edin no ankasa wo bo a eka bibi wo bi adwen mu nti ye besre se ye ko di bro nyen se we ko yi uti be ma razor bombs na de han sa no ma ye widie ni no se de ameka no meka se me fedru na bebo amebo bebre enzim mane wilo redoso se wona ni sansan wona ni ya related issues we na wo hia esa efa hen na wo se abu na number ba bi won ma na wo pedodo okura tu akoton wa number bi wo be free me da se ye numbers no so ye adwene kwakora na mmere wa ho ne sabe yen so ye ntimi ankọ classroom no so ye adwen yan nyina ye ho nti ye simple 0204 61 0204 61 61 sa pepe ye number no okay afi de to so mienu 0249 01 71 01 ani ampa mo dwene ho ampa because unni obi ya ade a ese wutimi adwene sa no man kitinkiti ni nyina e bi kra wo twem
onya time ntie but no man fa no obefre bi sa mete say o ka bibi but obetimi a kire mu ama nti ya adwen saafo ni na ho and nti ya san so e kire mu say ye hu say nkrofo bi enya nya yebedin ewu nti sisi a Kongo ni aye ni blue. It's unfortunate manya eno bi amba nti ye blue nti unhu container na ye blue na white ni nka wa e ma na ye won wa sisi a sa na ye ko no nti se mo sesen ni mu kakra okay yeda sepa yeda se abusua na se panye kofi nyameche Athur's clinic edo fribo mo na di Kongo Ointment aba Kongo na KONGO pebi na honamani sansan bia no